Nananom yema mu nyina akwa babiem awiabre na aduru no nana abebresa agyeman otoso mienu ni woni na esi wona nko ye Kona Hemaa efiri afia pema hankono aduokono wotwe bibesi champion mienu ene edu enkono ene ofia ntoma tintin Kona Hemaa na empempini Mouns wono ete wono ma Hemaa aba Hemaa wono ba bi etwa ne ho ehia ewo wono eche na akunsa adwudu eno wono eni abrenkesi nyame ani oba Hemaa na Mouns wotewe awenso eye amwaman Hemaa ha wono na Mouns ese anwira fita wenu ye nananom fasie nom nuanom na wono te ayi paso a wono masam wono na de nyanya habai bi agu wono komu na ye de adwira habai e de ekura womo ene enema wudu bebre na chese wono etikete so eno nti oye ka se wasam na ense kurani a wotikete so a eye aye bibi seyi wono mo eba Hemaa mpanyimfo mo ba bi ene womo se womo te womo masam womo na womo nim na chi a we nyina kire amamre ene amane a yediye na yedija odihye bi ekwan wasantema no nana abebrese agyeman wotoso mienu na yiyo no ene ahya ase fefe mo yehwa abofre na chesa media wohwemu na Konahene na wayiniti Otumfuo Brenpon nana kumenin a wotoso enan nana Konadu kumenin wotoso enan Otumfuo Brenpon prekope nana ayiniti a fe na wo be dwabonase na fe wode na nyam abetachi sanse edura nibre edura kono monwa ankasa ne Hemaa nana abebrese agyeman ya wotoso ni ena wadani atoa amamiri mu no oye ne ma ne prekope a enye asemtoa enti eno a enye nse ekoso ewo ha na edika acheche mu mpanyimfo a wono tie yi a wono eye aba Hemaa wono nyina do mo nyam ebeta kumanin echi se onhwe na ne maame onya no kwa fe tedi amamre enye amani etie na maniji agye ni nyina eye kwan a nana Konadu kumenin a woye Konahene afaso na sedi wosi eti apakan mu a wosa no nu se wo hene etimi sase ya na ye mefe pa zanzan mfuni bi nyaade ekura nana watu anim pia odi asautin se sano ne ntwene ne nsa na wototo ni nyina no ezizo pepepepepepepepe a entese nkrofo bi edie ma hwe anana no menche be kakra be shega bobomudi mu amuni masan ti asan de mmode na mu nsua pa na eboaye ma yamamre no eyefe yemu bi yesua bi edifi mo Konahene oguso a woko bebia yeyo ne maame eyi ne ba Hemaa eyi no na wakwakwata echi kwanti Nyansapo yesu eguso edi echi yehye mo ba no pa no se awie nso de ebeko bia ye de bebre mo bo modern sa won subscribe ya yo se un share ya bo modern na share na no ade nchen so e de ato ase e de amai Konahene no
Nana Konadu no na baako odiduku na nesa we wodi tuo na edi asa na ni nyina so wasa aye ama chese aye akono pa anopetu a yehu so de kokon no so already ekura na ewie ye odi ba yi na se a ensonso dem pa kakra me hu kura ne se ewia din no no ade na esoso na ese bet na ewa pa anopa de na nwasa odi tuo na to asa fa he anase bi nana waya ade yenhwe nana ho fa no kakra na yenhwe sa wo hwe nana ba bia mo hwe che no eche na eche no ade na nwura na esenso ye frɛ na aya ye ta hu bi wa abe ho ene ba bia ensuo wo pa ye frɛ no aya ena ye hu ade kokko nso ye bobo obomu eye meko ena ebobo mu ni nyina kyerɛ ye wodie awodie de da no ko mu yinya haban epam sunsun fin ene sunsun bone ene ene Nana esa asebie no ye ma no kan woni asa Abusia efurubede ne nkwame nkakran nana kumenin ne hu so ofeyi wo ye bema papa enu abetena se wo hwe ne church no tuntum aye bubumu na ko bubumu nyenya ha ban da ne komu enu wo komu ade anso kese pe tuntum a edemu entwoma ena yede aye na basa ho ene ne komu no eya amamede ne bia ena ade bia ye se nkepo enu so tuntum egugugu ne nsa na bakon ho no na aba betena se wi na wo se duku tuntum ena ekura na egune na so a chese enya asem ketwa ni nyina kire ni bre ne kobena wabomu ena ho fade ni nyina kire eni bra ewie ne ni abranse ne ma me prekope ena o ja no kwan afei nanma ba Hemaa Brenpon adehie eni nti na ritwi ro mo baaye ohena betena se na wo so mo de eni die ni ebu ese fata de ma no na afei wo mbe ma no akwa aba Hemaa Konahene en wochia Konahene no na adwubiri no wono en wabechia na hene sesia na mo ahwebie enye asempetwa wo ho no eti ene yebuso a nya asempetwa na akonsa adwubiri Hemaa emprempren eno no ene emprempren na Konadu kumenin a wono nso eye Konahene emaru mfise Otumfuo Brenpon Abusia se mo hwe memma kentra nwam ya wonu titwe ya Emma ebinu Emma na hwan ma na me kire enkane na bebresa agima ya wotoso mienu ne ma bi amwaman hene
ewura mo amanhene and mo say wodi nose mask dia kata na no a ono so eba no bebo ani mia amo wakata ne ma echi eji ayimfa wono ba ye ne ena wonu so a wono echi Yena na yasantoa ejuso man Hemaa eno no abona funu hu yinu aboni fa bobonku ejuso man Hemaa eno no aba Hemaa wono ba ye no ena wono etoaso wono echiachia abusia Kenya se Hemaa eno wono so ojina wo sisie ya wo di enchia nananam a won ma betrase It is a wushema na yese Kenya se number 1 ni Kenya se number 2 aba Hemaa wo mo nyina ene wo mo banu ni nyina e de wo ni echire mu a ono mbeboa nana ama waja ne maame ekwan anase oye na yi fefefe e wo aba Hemaa na no muso a wo no echi Nyansapo ene oni buso a nti wei eye Mampon Hemaa na anu ade ya no no so ade to ne ni a uja ne maame abusia na yese asankare oba Hemaa ono nso odinani wanyam abetachi bi mari mfisa asankare nso ye oman Hemaa ono nso obi jache bafo amwate Otumfuo chia mepanyi minu aprekope nana enso baby pia enye asemketwa ewo ho sanso na kotehine nana ewo hanom mehu sabe kurufum nana osei kufi a ono nso ewo hanom ebi obetachi amokom hine enso ewo ha ena afi nana boache yam nkwanta kese hine ono nso ena otiwe ya ene nya asemketwa ese ayemfo ne ba pa wei eye Otumfuo chiame nibia wei ye bafo kentinkreti ono nso ena afi ena na asampon hine wono so ena wono ediswa wono enyina edwo mo nyam ebetachi se ne be ya nana Konadu kumanin a wono toso naye ne maame yi obeye ne kama bafo kentinkreti no ena wochia asampon hene ena ono so aba bechia kona ehene ewo ho na ene na ese ayemfo no wono maba aman hene Brenpon aman Hemaa wono nyina edwo mu nyam ede aba betachi eno kwasem ni mwakere se eyi eye nkujamkuja ampa eno eni hunu wo kona emontin so sisi a enye asem petoi I for Samri Simon say I am Fedika can sa my hene Brenpon and this year queenie woman na a baby when see a contest my ehene and na udi a chill hono. Time heba a married Fisen Jay and on born Koswahini enyasem petwa ene wode ne nyamba techi ntakra no ena ehu mumi ntie kakra ne nko barema amankwaduna barema si fom bema ni moduyi
wasi fom a eni wadi na nunyam ebeta Konahene echi na afi wabeye yi kontase manhene bosomtwe abato mpesi mu gyache ehene enono ena ono so ebaye enti ba mama nkwadu na piao na atie si fom a enyasem ketra kra owo ko majestically to the nine mako atie for se mu se wo hene ba na kwabrane abomoden na waso ne nsem anasa ne nsa eda ohensa da obi nsemu a eya amamma ne nyam se bia akwadwo na ye nananom ana etirimude debi ne mpo na etirimude a ekan amamre ene amane ho ene eme na egugu wo mo nsa ne ye de soawa ka wuntumi nsoa enya ade ketwa emu odu yi pa enu ne nam so ma nintie mu no ya na ye pesa ye gege ye nananom so kakra na wo mu ha wo mu ntino eso so wo mu musa afebo nse na ya so na na achi na ne ntuma no ya so ni ade a ni nyina so ye kwan papa ye de fa so ni ya mbɔ na ho ban se ne be ye ntuma ye tutu ye mfa bibi a nkyekere ntino enkonkopa enkoguo ema na adeja enkoda abonten so ti wenum nyina ye niema nkitinkiti bi ye ka ho nti a mobehu se wo hene eba ititu abra wo sa ewo dwamu na ebi a okwabrane aso ni sisi na asoso ntumemu a na de ekire no berima amankwa duna ina otutu na osisi etataya wadu kona kurumu baabi ayeya woba na afeyi baba betena zibi mu nyam abeta dwumedi echi eti nananom ena mo se won mu tete wo kama afi na berma amankwa aduna waduru baabia na nananom adika atenase no hai ene die ne ebu mu Konahene ena wato mu na wo chia ne ema ne yakọ bie minia kafra bie na minni otimi sensema wo ka che no edinu no omuye omuye na ba ni na obi anim aye sedia aye fina aye akono kontase manhene no mefiri bosomtwe ti ana eye manije se me mensi no ahemfo akese pa ene wo ho no ma enye asempetra wo mu nyina so abakwasem no emu pi na emu edo ewo bosomtwe mensi mo ye manhene eno Abuja enunti yedika kache modada se enuanom baasa enu no so hwa benu aka na wo mtia pakema fe ni wo moba wo mabeka wo mu enuanwa enye asempeto akra ewo no
ayofo enu no Kenya se Hemaa ena wono nso unity afi no wono nso adua bonase na enne no enye enkwadayi aman hena ba Otumfuo Brenpon aba edukurofo aba aman Hemaa aba Otumfuo Brenpon won aba chese enya asentoto a Abujafo ndan say ye nuanom anase nuanom baasa wo na betenase we eye agric nzema ehene ena ehun say wayi mitia na nanso edina ni nyam ebedini dia Abusha enti trade hene ena odi kan sesi ahemfo eba no na wokọ kwa ngoma amponsa kwa wo no ansa na wakọ bawro ohene ena ono so edi so na wo nyina abebo ama eyi no kwasem ni yaja ye maame kwan amna ye fe papa na sese de me kan ne bosom twemensima ye fe pa abrenkese nyame ani na ewa hanmo ena na kusi obu odum ono so eka ho bia ahemfo ibe nu nyina mo so mo ba abrenkese nyame ani ena na kusi obu oduma wonu nyina edo mo nyam abetai ekira enya asempetwa mo abrenkese nyame ani wati kuro ni din na ye o ya ayira wo no eho ena eniyi kwaku ayi Dr. Kwesi Chin unity wa ye ne dia na Nations FC football kuro ni ye ne dia no sports stadium akasben kwesi ye sese ono ena ato enti ho nyina ya abrenkese nyame
Abusia na chese eno no nanan man fo Brenpon man hene ekunya ni ntire twura man ma wonu nyina di profo maba ama ene ayefe yie pa aha ena yedi mu sie na ya sore so na yakọ midin ene abusia pani owusu adumi ya ma refi so be subscribe o be share na be like na do adwenchen so e be to ase e de amame ye mamu nyina mu ene hwa wagin ahenwa ya twani mu nyame nai ebu afaso enye de ya twani mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo ya de ya